Me din de Nana Safori Fianko. Ɛɛ dodoɔ no ara frɛ me Adwumawura. Meyɛ Assembly man wɔ Abossey Kwapoma Local Area. Meyɛ Kɔpɔn Zonal Council Chairman. Ɛnɛ da yi, wohu sɛ yɛwɔ kɔkɔɔ mu anaasɛ ɔkɔ bi mu a, na ɛyɛ yɛn nuabarima, yɛn dehye, yɛn dɔfo Kwasi Ansah Kurubu no ara. Wohu sɛ bɛyɛ nnawɔtwe abien kɔ nnawɔtwe abiɛsa ni na ɛyɛ Okuapeman ahensɛm, ɛyɛ Ofori-Gua ho ahensɛm nti, ɛɛ Fofi Antoata na akasakasa bi baa ɛɛ yɛn ntam. Meka yɛn ntam a, yɛn Kɔpɔnfo a yɛn nyinaa yɛn ntam na ɛɛ ɛyɛ polisifo, aban mu mpanyinfo baa mu a sɛbe mpanyin aduasa. Yɛsusu dwene sɛ ɛɛ kwan a wɔbaa mu ammoa yɛn a wɔakum yɛn nua barima Kwasi Ansah-Aku. Ɛnɛ yɛtena ase hwɛɛ sɛ ɛɛ yɛn de so no ɔkɔ. Yɛnim nea yɛpɛ wɔ asase so ansa na obi akɔ. Ne pɛ mu no, na mpɛn pii no obi fi mu wɔ Kɔpɔn anaasɛ Okuapemem a, na yɛpɛ da nnawɔtwe anaasɛ nnawɔtwe abien anaasɛ aduanan so na yɛkae no. Na nnawɔtwe so na anka ɛsɛ anka yɛyɛ saa dwumadi yi na yɛne aban mu kasa kakra nti antumi anyɛ dɛn amma so. Na ɛnnɛ na aban ne yɛn nyinaa ne abusua tena ase na yɛhu sɛ ɛnɛ de na saa dwumadi no bɛba so. Nti ɛnɛ de wohwɛ m'akyi a, amanfoɔ abɛgu nhwiren a yɛrekae no sɛ ɛɛ baabi a ɔtɔeɛ no, fie a wɔtoo no tuo a ma no owui no, ɛno ni, anim ne ɛwɔ no. Ɛhɛn na yɛyɛɛ biribi sɛ yɛbɛba abɛkae no, yɛbɛba aba abɛsuo no ase akae no sɛ ɛɛ ɔkɔ nsɔnkɔeɛ. Na sɛbe mpanyin no deɛ sɛ ɔdɔ ne biakoyɛ a da bi a ɔhwɛ ma yɛn no, yɛakyerɛ de ayɛ dɛn akyerɛ no. Nti na yɛn tiatia ne yɛn tete mu ara ne sɛ yɛn dehye Ansah-Aku, Raigon, Shino Rambo, ɛɛ ɛnam Okuapeman ahensɛm ɛyɛ Oforogua Okuapehene ahensɛm nti ɛkɔpue abɛn mu a wɔato ne tuo a wawu no na ɛne yɛbɛkae no. Nea yɛreka akɔsi ara ne sɛ yɛsrɛ ɔmampanin Mahama se Nadaroma ɔntie yɛn sufrɛ. Ɔsadeɛ ada nkwa mmere so na ɔbɛka Okuapemman bɔɔ mu, benkum, nifa, adɔnten, gyaase na wantwiwantwi wɔ hɔ for most 20 years na ɔbɛka yɛn bɔɔ mu. Ɔsadeɛ ada nkwa no ara akyi ne wuo akyi na saa nsɛnsɛm yi aba ama ɛnnɛ wɔatwa obi dan, ɛnnɛ obi awu, wɔahyew ɔhemmea kaa, wɔakɔ ɔhemmea fi akɔhyew ne fi. Na yɛmpɛ sɛ ɛbɛba saa bio nti yɛsrɛ no ne din a ɔbrɛ mu. Ɔntie yɛn sufrɛ na ɔma mmara yɛn dɛn adwuma. Yɛda kaa dɔmfo na obiara ase. Kontonkyi media yɛda mo ase. Dwumadi yi bɛyɛ moadi akyi ara. Moyɛ nnipa nanso wɔn ho. Ma mmere ndɔm biara no sɛ moka biribi na ɛnya a moteatea mo ho. Na yei no nso mokɔ so yɛ Nyankopɔn nka mo ho ne adwuma pa a moyɛ ma Okuapɔman. Yɛda obi biara nso ase a ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛboa yɛn. Yɛawie. Biribi bɔne biara ansi. Polisifo a yɛne wɔn kɔkasae anaasɛ wɔne yɛn kasae no, wɔaba, wɔahu sɛ biribiara nso ayɛ dɛn ansi. Na ɛtoa so biara a ɛsɛ sɛ yɛyɛ ma amanfo ne aka ahorofo te no, yɛbɛyɛ. Yɛn hia yɛ justice for Kwasi Ansaku. Ɛnɛ Kwasi Ansaku na ɔkyerɛ yɛn obi. Ɛnɛ yɛasi wano wɔ justice for Kwasi Ansaku a ɔkyerɛ bi no, obiara ni ɔde mmara bɛhyɛ ne nsam bio. Yɛka no se, yɛma yɛn de se Kwasi Ansaku hyɛ den. Yɛma no yankɔ. Emu bi biara nso ayɛ dɛn yɛakɔ. Kontonkyi media, Nyankopɔn ka mo. Yɛda mo ase sɛ mo bae betwi bae. Nyankopɔn ka mo.